Samuel nwoma edi kan ti aduonu. Na David dwane free na woto Rama na obabeka no Jonathan anim se Ede na mayo mamumu yo ne san na me bone ne san wo wagya nimu a enti orehwehwe me yakumi yi. Na oka kire no se empare wo wuringu hwe mejaro nwa de kese ana de keto biara yisi oyimi asutransa na adenti na mejade asemi yi behuntame entisa. Na David kantam nso se Wagya nim se manya wanim animonyam enti na wose wo mma Jonathan nhunu yei na anya no ya na mpara awurade tiase na wokra anso tiase yi na monpe na edame ne owuo ntam. Ena Jonathan ka kire David se bribiara wokra ase no meryo amawo. Na David ka kire Jonathan se hwe ochina na osane ifiri a esese ankamene ohene kwatena adidiye nanso mamenkonko hunta wuram kosi da toso miensa no anwumre se wagya bisa machi kwane a ene ye ka kire no se David asra mekwan se oritumrika akoni krom Bethlehem na busua no nyina wo afinhia aforebo wo ho se woka se eya na somdwe wo ho ma wakoa na se nibufu a ene ye hunu se wakire ne musabone na ye wakoa doye efiri se awurade apam mu na wama wo ne wakoa ahyene na se amumuyo bi wo memu a wora kume na adenti na wode me rekoma wagya. Na Jonathan se Empare wo se minim se meja akire sabone de reba wo so a merenka menkyere wo. Na David ka kire Jonathan se wagya de asam dindin bi bua wo a hwan na obeka kire me. Na Jonathan ka kire David se bra me mfiri nko wirem. na womba no free edi ko wirem. Na Jonathan ka kire David se Erade Israel nyankopon nye dansini se wokyena ana okyena chi sesebre mehwe meja adwene na eye wo David ho na mansoma ama wo nkyɛn ama yi wasutira na se so meja ani se bone mra wo so na ma yi wasutire na ma nya wo kwan ama wankwa asomdwe mu a Erade nye Jonathan sa na onka ho sa na Erade ni wachi sade odi meja akire no na same da so meti ase yi fa Erade adoye yeme na se mi wunsu a ntwa wadoye no tum firi mi fie ho da na se Erade twitwa David atamfo firi asase so a nyai mi fie adoye ye. Na Jonathan ni David fie pam se Erade nto David atamfo yire. na Jonathan ma David kan ne do a ode do no ho ntam bio efiri se na odo no se ono ara ne kra. Na Jonathan ka kire no se Ochina na srane firi na obehunu se wuni ho efi se wotena bre bedam pan na se wudi nansa sane ntembra de asem no baaye no wuhuntae ho na tena ese bo no ho na metoto agya miensa mafa ho se de merebo botae mu na hwe mesoma bofra se kohwehwe agyan no se mefsi abofra no se hwe agyan no wo wonche mu ha tasebra ene ebra na se Erade ti asie yi asomdwe na wo ho ma wo asem biara ni ho na se mesi akwankwa no se hwe megyan no wo wanim fam no ho a ene ekọ na Erade agya wo kwan na asem a me ne wo kan no ho de hwe Erade wo me ne wo ntam daa. ena David ko hinta awuram na osrane free ye no ohene kotena adidie na ohene tra na traye sade woye no daa wo ofasuo ho adwa no so. Na Jonathan sorry na Abna tra ohene nkyɛn na David atra ye no dampan na so anka hwee da no efiri se o se Biribi aye no ne ho nte ampara ne ho nte. na ade atwe ya eye bosome no da etia mienu a na David atra ye dampan no so ka kire ne ba Jonathan se Adenti na Yisai ba no amadidi ase nura ne neyi. Na Jonathan bua so se David sra me kwan se orokọ Bethlehem na o se ja me kwan ne ya wabusua forbo wokro no mu na me nua hye me se me mra enti afei simanya wanim animonyam a ma menkọ hwe me nuanom enti na wamma ohene pon ho yi. ena so bufu Jonathan na o ka kire no se Wo
Oba abrachiwni tuatini ba. Minhunu se wafa yi se aba no adamfo. De rehye wo ho ne wo na edagyamu aniwuo. Na mredodo yi se aba no tiase asase so yi. Woni wahene ari nyina. Enti sumama won kofa no mrame. Na wu ara na obewuo. Na Yonatan bua n'agya Saul ka kyerɛ no sɛ, Adenti na wonku no. Ɛdeɛ na wayo. ɛna Saul too pia sɛ ɔde rebɔ no. Na Yonatan hunu sɛ, n'agya awe ata sɛ obekum David. Na Yonatan de abufuhye sɔre firi ɛpono no ho. Na wɔanidi bosome no da a etia mmienu no. Na odi David ho ya sɛ n'agya asopa no. Na anɔpa no, Yonatan firi adi kɔ wuram deɛ ɔhyɛɛ David no. Na abɔfra kumaa bi ka ne ho. Na ɔka kyerɛ n'abɔfra no sɛ, Tutu mmirika kɔhwehwɛ agyan a merebɛtotoɔ no. abɔfra no retu mmirika no, ɔtoo agyan no tra no. Na abɔfra no duru deɛ agyan a Yonatan too yɛ no wɔ no. Yonatan hyɛ abɔfra no mmɔn sɛ, Agyan no ngu w'anim no hɔ anaa. na Yonatan hyɛ abɔfra no mmɔn sɛ, Yɛntɛm ka wo ho nyina. na Yonatan abɔfra no tase agyan no de brɛ ne wura. Nso na abɔfra no nim ho hwee. Yonatan ne David nko na wonim asɛm no. Ɛna Yonatan de ne nneɛma no maa abɔfra no na ɔka kyerɛ no sɛ, Fa kɔ kuro no mu. abɔfra no kɔe. Na David sɔre firi aboɔ kuo no ho. Na ɔde n'anim bebutu fam na ɔkotow mprɛnsa. Na wɔfefee wɔn ano. Na wɔn baanu sunyara maa David deɛ boro so. Na Yonatan ka kyerɛɛ David sɛ, Kɔ asomdwie mu. Sɛdeɛ yɛn baanu akeka Awurade ntam no. Awurade ntena me ne wo ntam, ne m'asefoɔ ne w'asefoɔ ntam nkosi daa. na osii mu kɔe. Na Yonatan baa kuro no mu.